Ago awofo ahwefo ene edesiafo ene me mama kwaba me bese me bisa wasem bi sa wonam na sa wo hia wo krom hina sei e na obechia no ana se wo fie obi efiafo maba ochia wa sei e na abeje ne so enne me ma wakwa abashronko eba enne adesua so nene ye behwe nkyea ene Nnyesoɔ se yekoda se na yechia anasa nopa yechia sen na afei afahye brenzo sen e na yechia intene ka me ho enko baabia na gi akonya na ye nyina yensia nkyea ene ho Nnyesoɔ medamase afei ene asede edi ho biom medema wona wanya bre na bo subscribe amasa kasamfoni bre bia ye de adesua to a wonya akwanya ehwe bi maye de ye ka ne se nyame enhyira mo wo a wabeka ye ho se ne yama wakwa aba de ba adesua TV so nyame sewa ne se wo subscribe amaye na wo wi a broni fra bibi notification bell eya adoma bi wo ho umia so se ne ebe ye bre bia ye di adesuade to ho a ebebo nka ye se ye di adesuade ato ho na wo nso anya akwanya ahwe bi amaye ene me ma wakwa aba wo wi nso a enka ho a che ma afoforo nso emeka sa adesua kasamfoni ho me ma makwa aba ene yenhwe nkyea ene Nnyesoɔ ende sene mama wanya ne ntia dada no ene yehwe nkyea ene Nnyesoɔ se edu anopa na yechia sei empo ne yebeje so anopa nkyea ye mema wachi se oni kru na ochia ye no eye oba a obeje so ya ena se oyo berima nso a obeje so ya eja na se oyo obi a woni ni botipan a obeje so ya enua yensan fabiem anopa nkyea mema wachi o se oni kru na wachia ne yoba a obeje so ya ena na se oyo berima nso a obeje so ya eja na se oni kru no woni ne botipan a obeje so ya enua afei yenda yeni na yenhwe awia se na yechia se wutu obi awia a obechia no mema wa ha o na Nnyesoɔ no nso se oyoba a ya ena oyoberima ya eja na se oyobi a woni ne botipan a obeje so ya enua enwumre nso nkyea enwumre yechia majo empenifo me wo se efi no nan ekona ene ye enwumre nti ubechia majo nti wo hye obi na abesa wo chia na mema wajo na oni kru no so oyoba na so oba e na ochia ya yebeje so ya ena na se oyoberima nso a yaje so ya eja na so oyobi a ne botipan a ye enua na obi a ekoni baby afa yenhwe ebra wako sra obi anajo a wokoda eno se na ya yedi nkra ne nie dayo esan se wokoda nti o ma wo dayo unso betimi age so unso daye esan se ebra so amokwa akoyede akoda sa wokotu adwumayefo a ewo se o chia omo waka mamu de
biaye bia wo bekọ na wasa ochia enti se okoto se adwumafo ye adwuma Nkyea no nie me mama dwumo no mo nso age so adwuma ya abraw adwuma ye aha it's way ene Nkyea se okoto se adwumafo ye adwuma obechia wo afa yenhwe afahye bre ase Nkyea afahye bre ase Nkyea edu afahye sai na ye Kyea ye wa afahye bebre bo ho adai kese odura ene nia ekika ho afahye bre dura say ye Christopher nso na afahye dura ye Kyea Nkyea ye Kyea wa afahye asini mi mama afahye po na ozo age so afinko meto yen eno ne Nnyesoɔ a ode beje so me mama afahye pa enti e wanwum bi sei me mama afahye po afia tuya ye dinipe afia tuya ye dinipe papa ne yo boninko papa ne yo boninko afia tuya ye dinipe afia tuya ye dinipe papa no yo afia tuya ye dinipe pe aha iti afahye pa chese afi akọ asamba betu ye biem na wonso waje so afinko embeto ye afei yensan hwe Nkyea we nso bra obi awo ebra obi awo so obi wo na sa okosra na Nkyea bai e na obechia no obi wo na okosra na obechia no utiri nkwa na oni ni nso age so mitri das mitri nkwa na on wutiri nkwa na oni ni nso age so mitri das afei abotafo na yawo no na asa kwada na yawo no ono so bechia no waba tnase eno so ye obi a wawo a wakọ akosra no nso na Nkyea eno no ebio moma yenhwe se obi hu nipa bi eka ba bi a sei ena ye Kyea oni kro no se obi hu nipa efri mu a sei ena ye Kyea oni kro no ye Kyea oni kro no due mon sheding me mamo yakọ due mon sheding me mamo yakọ yei ene Nkyea ye de ma obi a ne busuani efrim ana ne dofo bi efrim due won shade na ye mamo yakọ afa yenhwe se ukoto ohene a sei na obechia no obechia na na machi o anana na maha o debi ye Nkyea ohene sa ewa kamamu ye wo kwan ya ye fa so Kyea ohene ne santi se wokwa ahemfie a anasa woto nana na wopesa wo Kyea na ne obeka ne se nana nyankwada anasa nana wonkwa so nana onkwa so
It is all cotis or take a course war. O 2 4 or say to 2 a. Nkyea betcha ne se nana won kwaso ana se nana nyankwada. Yei ene nkyea ye de kyea ohene. Me pese ye hwe nkyea etwa to ene. Ye de Adesua na ba wiye. Sa woni obi ko bia ye baako. Na se oni kro no edi kan jawa. Ukodru ha sen na abekyea. Ana modoso uko dwumedie biase. Uko ye no afoforo edi wanim ewo ho. Udru ha abeyi wani da bi. Ewo se udru ha okyea. Udru ha obekyea. Memamu edi kan. Memamu edi kan. Ana se memamu atenase. Memamu edi kan. Ana se memamu atenase. Arafo Adesuafo ene Ghanafo ene ye Adesua no e de akwa wiye. Ene ya hwe nkyea ahodo bi ne Nnyesoɔ. De di kan se ye kyea anopa eye maachi. Se oni kru na okyea ne yo ba a obegye so ya ena. Se oyo berima obegye so ya eja. Se oye utipen a obegye so ya enua. Ewia ye kyea ma ha. Sa na oni kru no se oyo ba a obegye so ma ya ena. Oyo berima ya eja. Oye utipen a ya enua. Enwumre ananajo ye kyea majo. Na waje so ya ena ana ye eja ana se ye enua. Bra ye koda. De yo. Eno nso osu betimi aka de ye ni bi akire onipa no. Se afa hwedru a se na ye kyea. Me mama fishapo. Na oni ni so aje so afi nko emeto yen. Se woni obi ekọ bia ye ba kwa na ukọ dwumedie biase na so wudru ho na ikrofo edikan ejawa obedikan aka se me mama tenase anasa me mamo edikan. Se woto okro mo hine anawkwa hemfi a obecha se nana nyankwada ananana onkwaso. Afei ukochia obi a wawo fofora okwa ose utrinkwa na oni ni nso age so mitiri dase. Abofra ne so ayawo no obecha ne se waba tenase. Enne ye de asi ha. Samu amunim sa Adesua TV de yaba ma obi